Na nanom asakyirifo abusua enwotwe ne nyina da wonom na epiesie eno ne abusua edi kan baaye nyansa nimde eya asakyirifo dia na mmom asakyirifo epepe kakra asakyirini ne sika sadie tie biara aka mpeso amienu kra obedi baako na ode baako ato na wonim se enam asakyirifo so ena me nya edin sieka ema ne beye sika asakyirifo suro bosia pa enam nananom asakyirifo so ena nya enoboa asakyirifo wa hoden ayede yadwuma asakyirifo emema awade entai ewu na mmom wonom ma de womo title to nsasa wa Yarib biara yew say ye stroke or pressure e wosro or diabetes junsomu yare kidney problem heart problem infertility in men and women or spinal cord problem uba abotare clinica e ye last Abusua onyankopon hirawo se Aprebi YouTube channels ne edoso nanso Aprebi waves ena wokohwe ho no mo esua de edifiri ho yeda obade ase ene ye hia biem empani ye ba besua de ye hia bibi afa enna ahodo a ye wo ye wo mo ena Oheneyere Aprebi osan agimadwa ye ba besua de afei de ye bo de wura abusua ahodo a ye wo emo abusua nwotwe ena asante na akamfo ye wo ebinia Asakyiri ekona oyoko bretuo asona agona aduana ena de hebiem asen ye nyina emu baako ena ye firimu na ye ka busua nso a ye ka na ye kenkan ede firi enna fm eninti abusua a wona a ye wo maame wo bono emu ena wo firi nanso etoda awade etimi de yen ekokoka ekuna busua ho enye bone nanso ye kase ye sese pa ne ato anan ne de a eye enna fm ene ebo abusua ekro enne mepese esua de efa Asakyiri abusua ho eye de kra ne nya edin Asakyiri asam ne nyina eye se kanetete no na se obi firi mu a nipa wu a na ye ntutu fam emfa ne hye ho se de nei ye no no eninti obehwe babia na yato nipa twene ball bi so na kwakoto nipa twene firi se abre ne ye nurse sei eninti na wura bemben na wei na mmere bi opani bi etwam akoba bi na wonnam sumina bi ho en wo hunu se aboa pete ososo enipa bi a wawu a me yakoto na twene inti ososo no wogina ba bi hwe komu se a ese ade a aboa yiye ese die ye kyiri ene wo ye aninti ema no edimrika eba efie ebebo oba pani oforiwa obebo na mane aninti oforiwa eti asem yidi ene wo frɛ na busua nyina da ene wo kase se sei ena asie se obi firi mu ne ekoto ne twene na pete soso de a ene na boa pete eme ye hunu se ade ekoso no ese ye kyiri aninti maame na ka kyerɛ nasefo se firi ne dai ekoro no onipa bi afiri mu a yentutu fam ne yemfa ne nhye ho ne yenkata so firi se ade a aboa pete aye no ese ye kyiri na kyerɛ se aboa pete ama yesua de aninti abrewo ne ka se efiri sada no nso kɔ aboa pete ema obi a nkono efiri se wo mu nua a wa kyerɛ wo mo kwan pa wono betimi afaso akora wo mo de hia afiri mu aninti efiri wono mo no na nipa kakra wo kro no mu no mo frɛ abrewa foriwa na sefo no se ese ye kyiri abusua ese ye kyiri wono masefo aninti ese ye kyiri ena kasaro faso ema ne beye Asakyiri abusua aninti ye be frɛ no Asakyiri abusua no na pete ekyere wonom saa kwan a wonfa so nkora nipa nti wonom akyene boa a ebi ka no akraboa eye aboa pete ena afei kode na se wihia Asakyireni a mrane abetime dia pai no bi nie
Kokosechi ampoma anoma kodie bresiam adu ofo na odi adwene to asechira edan esi dan mu se asechire ni de hie wo na wo chia wo a wonim nyeso abetimi agye ne so ebi ne ya ofo na asechire ne se ya ofori nana na ese ofori wa nana oba pani ofori wa no se wo kai mo ana se ya odi adwene to enti asechire ni hia wo na wo chia wo wonim na busua nko anyi so mienu yi wetimi de gye ne so wonom ahyanso de ene sei wonom ahyanso de eye ahahan mienu a esi animu asama woka ade akire wa ne se ahahan mienu a ebie mu ahahan tetrete afane famienu hia eye pepepe asechiri wonom piesie ene akrokre hene asare nyankomadu wonom menu eye asenfo so hene ana wo mansa eye ayija hene fredua mensa afa ye monwura asachirifo wonom su ene wonom ban na afa se wo asachirini na wutie wi a na eda ye wo no nso wonimu a na afa wa cheki sa esu ne ban na ahodoɔ mienu yi na wahwɛ sa nya bia wodam pepepa na nanom asachirifo abusua enwotwe ne nyina da wonom na epiesie eno ne abusua edi kan ba ye asachirifo ho afo anwofe onfa nyehwe nyansa nimdeɛ ɛyɛ asachirifo dia asachirifo twene wɔnom ho wɔn ho dwo ebrekro nanso wɔnom wa ho brase nanom asachirifo no na mmom asachirifo epepe kakra ane senti a wɔnom epepe no ɛni nti ɛma bi kura kase ɛyɛ asachirini ne bɔwere kura bu a obeso senti obeso no ne se wonom pe ade a yedi sie asachirini se de bayire tam mienu kura no wodi a obedi baako no agya baako de asi ho eninti asachirini ne sika se de tie biara aka mpeso mienu kura obedi baako no de baako ato ho firi se na dwene mu no wodi ne mienu a enso no ogya bi nso a enso no ene obegya bi de asie ne da achinti eninti asachirifo enam wonom sika kakra wodi sie so eme kasa wonom epepe won se sika basabasa na wonim se enam asachirifo so ena me nya edin sieka ema ne beye sika eniema wonom di sie edi sie ma ne kanti eninti ena nam so me ebenya edin sieka a ebeye sika asachirifo wonom no so kakra bi nanso kakra no a wonom ye no wonom ya defo wonom asikafo pa ai won pa bosia bo asachirifo suro bosia pa na asem bi kire sachirini so na ne ho hia no ase obekwa kobo bosia mpa okobo asimasi bosia wontwi aya nsa nkwaje foforo da asachirifo no wonom suro ka asachirifo pensiesie na wonom nsiesie no so wonom pe no wonom nya su hyefa da bi se mika sei asem bia beto asichirini na so wo so osiesie na wati asimasi de wantie binten de na obu atan da bi da wonom betie fa no ni nyina da atoto na no bisa kosa bi a kire ne so eni nti wo wie no wo obu atan a afanu ni mienu a wonom wasem no hunu se ye de enye su hyefa ena odi bu aye watie ne mienu nyina da wei ma asachirifo epatentenene ane wonom atemu bia babia eye trodo eni nti ye kase asachirifo patentene a na eno no afenso enamanananom asachirifo so eni enya enoboa me keka wonom su ne ban ne ba na mamemfa wentwa mu asachirifo wa hoden a ye de yadwuma ena tete no samoa mu nim se ne yadwuma ye kuya eninti asachirifo so esuba ba ko ne se wonom ntwen emma mmobro wa ni emesre na de ansa na owo bia ode aboa no eninti sasachireni o so obi emobo na obeboa no a ontwen ma nipa kro mesre no ansa na ode aboa no na senti emma no boa ba ye ne ye se ebia wo hwe a Adwoa Aprebi kuya wo ye wontimi nnododo nanso wono asachireni no obetimi ado asase yantam sɛde ebeye na onno nkyɛminti
obɛfrɛ me sɛ Oheneyere Aprebi ene bɛboa me adɔ na wɔkyena me nso ma ba bɛboa wo adɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi adɔ kɛseɛ sɛdeɛ wɔ no Asakyiri no adɔ no ɛne nti wo kɔboa no nso bɛboa wɔ no kakra ɛna nam so mienya a ɛnɔboa yɛ na nanom Asakyirifo wɔnom ada ama sɛ yɛka sɛ ne afuo di a wɔnom etimi dɔ ne yantam Asakyirifo wɔnom enya fofo pɛ Asakyirifo emmema awadeɛ entai ewu ane Asakyirifo mmema awadeɛ entai ewu na mmom wɔnom ma deɛ wɔn tai toto nsasawa me kasa nsasawa wonim ɔbɛwo ha na wawo ha na wawo ha ni nyina ne sɛ Asakyirifo ma no so ɔbɛtena wɔde bɔne ho ama akuno deɛ da bida obɛgyae na wakɔ enti wɔmfa ho ne madodo a wɔne wawo obɛgyae na wohwɛ wo gyae yara nso da bi gyina kyire ya wɔnom ɛba wo enti ɔno deɛ sɛ ne mpremienu sɛ mprensa sɛ yɛ deɛ he ɔbɛware no wakɔ Asakyirifo mema ɛtae ware boro baako ai Asakyirifo wɔnom ɛta boaboa wɔnom ho na ansa na Asakyiri bɛhyɛ dwumadie biase no ɔboa ne ho sie ɛne nti hu sa Asakyiri wahyɛ dwuma biase ɔyɛ a wakwakɔka kwam da dabi ɔboa ne ho sie ɛne nti wɔtisi abɔnten sɛ ɔyɛ de korɔ no a ɔkɔtee abusua wokae asante ɛne ɛdinkra ko ai sɛ wokae a Asakyirifo wɔnom de mu akɔtene paa Asakyirifo enhyehyɛ ne wɔnom nyansa na sɛ de osi boa na nanom hemfom yɛtoto ne ma kyerɛ wɔnom sɛ yɛmfa wɔ mu nikan yɛnkɔ kakra yɛnyɛ sɛyie no ɛno ne ka ho bia ma asante ne adinkra ko no yɛko no sɛ ebi mpo ewu a na bi ɛbɛka ho ɛno na adinkrafo no hwɛ kom adinkra ko no mo hwɛ kom no sɛ ei enuanom asantefo de wo kuma pem no na apem ɛba kyerɛ sɛ wɔnom ɛkyerɛ yɛn kwan a yɛmfa so ntoto yɛ niema na yɛmfa nkɔ ɛsa no Asakyirifo anyinim ɛma wɔnom ho sɛ meka sɛ no wɔyɛ adeɛ na wɔde tu ne ho o me na me yɛ we ma school foi me na me yɛ we ma asemasi me na me yɛ we ma obenten wonya na nanom Asakyirifo saa wɔn pɛsa anim no ɛmfa ma wɔn ho wɔyɛ obi a wɔn hwehwɛ seda ɛwɔ na dɔ yɛchi Asakyirifo no wɔyɛ adeɛ ma obi a ɔhwehwɛ sɛ ɔbɛba ababɛda naseɛ da bi kra wɔn bibia mu Asakyirifo da nyame wɔnom de wɔn hwere nyinaa hyɛ wɔdom ankoma mu fi sɛ wɔn gidi sɛ ɛyɛ wɔno ɛna ɔboa wɔnom akwaniasa nyinaa mu Asakyirifo wɔ gidie bi sɛ deɛ ɔbɛyɛ biara no ɛbɛyɛ yie ɛne nti sɛ nya a ɔkyena ɛbɛyɛ yie ma wɔn mu enti wɔnom adeɛ biara yɛ ntoboaseɛ ɛne gidie sɛ kakra wɔnom bɛdi nkonim dabi obi a wɔbu Asakyiri kwasie bia no onyane so akatua pɛpɛpɛ sɛdeɛ ne kwasie buo ne tie na onipa koro nso hunu sɛ ampa bɔne a meyɛ edi tie asemasi na wɔbɛnten ɛna menya so akatua yi Asakyirifo ma ɛntai nya wɔdeɛ ɛne nti na meka kyerɛ wɔde di kan sɛ wɔnom to nsasa wa no sɛnti a wɔnom ntai nya wɔdeɛ ne sɛ wɔnom ahoɔfɛ dodoɔ nti ya na emmema no eba wɔnom anim ɛbɛse wɔnom pɛ no ɛno ne yɛ asɛm foforo ɛna de obenya kokoduro nso akɔba n'anim ase ne pɛ wade no no ɛyɛ na awade ne nyinaa mu ne nsu no gugyam fi sɛ osuro sɛ sɛdeɛ ne ho si yɛ fɛ dodo no anhwɛ yi a na obi agye saa wɔ ba no ɛde afiri ne nsam ɛne nti ɛba saa sɛ bɛma no ware wɔ ba no mpa a bɔmfiri ne yam ɛne ne mu nyina da ɛnhwɛ ɔba no yie nyame anim ni Asakyirifo su ɛne ban no ɛdɔɔso na mɛdi ka kyerɛ sɛ kagya bi ɛno nti ɛna ɛma asɛm no ɛne nkɔmɔdie no ɛyɛ dɛ afei yɛnhwɛ deɛ wei enkuro bɛn ɛna Asakyiri abusua edi so hene mebubo bi oso nimbia fa so menkɔ akrokre hene ɛyɛ Asakyiri ni yɛwɔ Asakyiri hene amanseɛ sanso ɛna abofo hene abrankasi nyame ani ehene sanso ɛna apeedu hene bobrase hene kusa hene afigyase adukrom hene
Odumase hene eye asante adanse dumase asante odumase hene na mekan afoforo pi eka ho a eye Asakyiri abusua wonom na edi eho hene ana wote wonom enkonya so abusua aha ene ede nananom Asakyiri abusua no wonom ho adesua esie Oheneyere Aprebi ene medin yensan hia ene nti wo Asakyiri ni na wonim da ye wo a yamfa esu ne ban entoto ho ebi da edi wo wabrabo mu ana usinto ne de he ena afei de he ena ye wo den hye yanka ne nyina mom eno na ye yensuba me da mu nyina se e ma mo ni hwa